Sɛ gya yɛ me nua ee woyɛ sɛ gya Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Woyɛ sɛ gya yɛ me nua ee woyɛ sɛ gya Woyɛ sɛ gya me bi nie woyɛ sɛ gya ee Mempɛ me kunu nkwate na me deɛ mepɛ obi kunu nkwate Mempɛ me kunu nkwate na me deɛ mepɛ obi kunu kwate ee. Mfɛnsuo ntsi na miribisa dɛ, ihyia mboframba na mboframba rotow mpa obi ne twɛ no pa obi ne twɛ mpa obi ne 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 how would you feel? Mpa wo yer ne twɛ pa obi ne yer ne twɛ eba ebadze na ɔka wɔ dze kyerɛw nwom bi dɛm? Ba ma ɔtse ne dɛ, eyɛ a me ndwom abɔfoe a ɔwɔ sor yi na eyɛ a wɔtow kyerɛ m'. Abɔfo na wɔdze nwom Mpɛ wo yer no twɛ na so pɛ obi ne yer no twɛ. Abɔfo na eyɛ a wɔtow ndwom no kyerɛ m'. Ba mayɛ different wɔ me me ndwom yi mu a me koraa medwen ho a menntse ase no. Medae na me so dae. Ɔbaa baako, barima baako. Wɔda hɔnom a ho ekodzi hɔn ho ma aka mu. Metse voice no sɛ Nyame ba Rose, mennsu mma wɔn. Sɛnea meka no wɔ m'asɛm no mu, saa na ɔkae. Ntsi ɔhɔ no ara na metsee dɛ ndwom no ring wɔ me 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 tsirm, Woyɛ sɛ gyae, Woyɛ sɛ gyae, woyɛ sɛ gyae. Ɔbaa, ma w'enyi nka wo kun no kɔtse no ho. Barima, wo so ma w'enyi nka wo yer ne twɛ no ho. Na mbom sɛ yɛnnyɛ mma Nyankopɔn nntwiw sɛ ɔbaa a ɔbɔboa hɛn wɔ daakye mma hɛn deɛ a, na sɛ yɛayɛ deɛ yɛpɛ bɛfa deɛ, ɛnneɛ memma ɔman nte, wiase nyinaa nte sɛ, sɛ kɔkɔɔ na wopɛ a, na afa. Tuntum nso na ɛpɛ a na afa, ɛto kɛse na ɛpɛ a na afa, ketaba a na afa. Nti sɛ ebia wo ne wo kunu mo aware na sɛ wo kunu no ntumi mmɔ adwuma yie a, ɛyɛ mpaebɔ because Lucifer koraa bɔtum a elusulusu bɛɛma no ne ne bɛɛma no mu ntini ma ɛnyɛ adwuma. Ei abonsam botum ama obi no kɔtsim ayɛ Ah mbrɛ. paapa ɛyɛ simple man. Ma ma obi ne yer no twɛn nyɛ wo dɛ nkyɛ wo yer no dze. Sɛ wo yer no twɛn problem wɔ ho a fixe fa kɔ mpaebɔ mu. Ɔkɔmhyɛnyi. N'asɛm a ɔreka nye no, ebɛn ntsi na ndwom no mmfura no tam kakra? Ɔno ara na ɔbɔ kɔtse na ɔbɔ twɛ na ɔse mento, mɔto. Ndwom no ato wɔ w'asɔr da? Oh, mento no wɔ m'asɔr da. Nto wɔ w'asɔr da? Mento wɔ m'asɔr da. I don't want peace. I don't want peace. I want problems. I want Always. problems. Always. You get it? You get it? If you don't get it, forget it. If you don't get it. Yeah, how can you tell me this story? All the lie, all the lie, all the lie. You said all the lie. Talk to the rich. Well, etiefo yɛnye ɔkɔmhyɛnyi baa Rose Nyameba na yɛnye no dzi nkɔmbɔ. Na ɔwɔ nnwom bi a wɔato ne dzin ma w'ani nka. Na sisi a no yɛrebɔbɔ nnwom no na efi yedzi nnwom no no ho nkitaho. Yedzi no ho nkɔmbɔ papaapa. Yɛntsie nnwom no. Woyɛ sɛ gya yɛ o me nua ee woyɛ sɛ gya Woyɛ sɛ gya yɛ o me nua ee woyɛ sɛ gya Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ ei Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ Mempa me yere twɛ na me deɛ mepɛ obi retwɛ ei Woyɛ sɛ gya yɛ o me nua ee woyɛ sɛ gya Woyɛ sɛ gya me bi nie ee woyɛ sɛ gya ei Mempɛ me kunu kwate na me deɛ mepɛ obi kunu kwate Mempɛ me kunu kwate na me deɛ mepɛ obi kunu kwate ei Mfe nsuo. Mate. Mpɛ obi, mpɛ wo yere no twɛ. Na mmom obi yere no twɛ obi ne yere no twɛ na ɛpɛ. A sɛbi sɛbi yɛka a, dza ɔbɔ n'enyim yi, dɛm ara na. Akosua Kumana. Dɛm ara na wo so yi ɔwɔ yi. Na akɔmhyɛnyi baa, dza meribisa nye dɛ, ebɛnadze na okenyan wo etum ka dɛm asɛm yi dɛ, anaa ehu baadze Nna ibisa obi dɛ, No, awo mpa wo yer no twɛ, epɛ obi ne yer no twɛ. Eba ebɛnadze na ɔka wo dze kyerɛw ndwom bi dɛm? Ah, mɛka no dɛ biribiara nnka m' na mennhu hwee so. Eh, akyɛdeɛ a ɛyɛ ndwom tu yi, nnyɛ me pɛ. Megyina mannkɔ skuul da, ntsi pɛn a yɛde twerɛ mpo, minnyim yɛ. But ma ɔtse ne dɛ, eyɛ a me ndwom abɔfoe a ɔwɔ sor yi na eyɛ a wɔtow kyerɛ m'. Abɔfo na wɔdze ndwom mpɛ Ob mpɛ wo yer no twɛ, na so pɛ obi ne yer no twɛ. Abɔfo na ɛyɛ a wɔtow ndwom no kyerɛ m'. But mayɛ different wɔ me me ndwom yi mu a me koraa medwen ho a menntse ase no. Medae na me so dae. Ntsi me so dae na me ne me sɔfo yɛakɔ beebi a yɛreba. Ntsi efie kɛse bi mu na yɛtse dɛ nkorɔfo yɛ dede na me sɔfo yɛ no sɛ yɛmpin hɔ na yɛn so yɛntsie. Ne nyinaa wɔ adaeso mu. Ne nyinaa wɔ adaeso no mu, deɛ ɛkɔ so. Nti yɛbɔɔ wura hɔ, yɛbɔɔ wura hɔ na ɔbaa baako, barima baako, wɔda hɔnom a ho rekɔdi wɔn ho ma aka mu. Wɔto mu anyɛ yie ma ɛdɔm ɛbɔ gu hɔ. Wɔakɔfa kɔmfo koraa ma wɔyɛ ho Nyankoma do dɛ nka ɛbɛyɛ yie, wobotum woenntum annto mu. Ntsi yedu hɔ no ayɛ tse sɛ meesu a meedi abooboo ma hɔn. Ntsi ɔhɔ no ara na metse voice no. Na obi oekobu n'atopa na woridzi ho abooboo ma. Sɛnea ɛyɛ na mfifiri no so tsew Na omfir hɔn na sɛ wɔre enjoy yi na awo so tsew beebi robɔ wo mpaa. Ɔyɛ mbɔbɔ. Ɔyɛ mbɔbɔr. Ntsi makɔyɛ odiyifo. Obi enya n'orgasm na awo ɔyɛ ɔmɔbɔr. Obi n'atopa na ɔyɛ ɔmɔbɔr. Ɛnyɛ easy bra. Na ɔno oehu mɔbɔr papaapa. Ntsi wɔ hɔ na me startee sɛ mekasakasa ayɛ tse dɛ meedi awerɛhow. Oh Ewuradɛ ɛba ne sɛn na animguase sei ato nkorɔfo. Ntsi ɔhɔ na metse voice, metse Nyame voice ankasa. Nyame ne ndze. Nyankopɔn ne nde na metsee. Ɔse eyɛ dɛm a gyai. Mpa wo yer no twɛ na supo bi ne yer no Dɛm na twɛ. ɔtse. Hɔn nyina so hɔn awaawa mekasa yi bɛrima no hyɛ nkawa. Ɔbaa no so hyɛ nkawa. Nti ɔhɔ na mete voice no sɛ Nyame ba Rose, mɛnsu mma wɔn. Sɛnea meka no wɔ m'asɛm no mu, saa na ɔkae. Nti ɔhɔ no ara na metee dɛ ndwom no ring wɔ me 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 tirim, Woyɛ sɛ agya, Woyɛ sɛ agya, woyɛ sɛ agya. Ɔbaa, ma w'enyi nka wo kun no kɔtse no ho. Bɛrima, wo so ma w'enyi nka wo yer no twɛ no ho. Na mbom sɛ yɛnyɛ mma Nyankopɔn Ɛntwiw sɛ ɔba a ɔbɔboa yɛn wɔ daakye mma yɛn deɛ a, na sɛ yɛayɛ deɛ yɛpɛ bɛfa deɛ, ɛnea memma ɔman nte, wiase nyinaa nte sɛ, sɛ kɔkɔɔ na wopɛ a, na afa, tuntum nso na ɛpɛ a, na afa, ɛto kɛse na ɛpɛ a, na afa, ketaba a, na afa. Nti ɔhɔ no ara na studio no ara wɔ me fie hɔ ara. Mekɔɛ, mese engineer, daeɛ wei na maso, ndwom wei na mate, nti ndwom no ara ɛto guu m'adwene mu dada na mefa mae. Nso akɛyɛ dɛ apata mpo sɛ adowa kakra kɔkyea bi. Ntsi ɔhɔ no ara na meto ntsi nnyɛ dɛ bi a mehu biribi anaa obi regye me kunu anaa dɛ Dabi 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 dabi. Ntsi saa ndwom wei yɛ ndwom a Nyankopɔn ara de ma me sɛ mento ne yɛmfa ntutu yɛn ho fo because sɛ yɛn ankasa yɛhwɛ a asɛm nokwar ankasa yɛhwɛ a ɛyɛ ɛkɔ do. Ɔyɛ true ɔyɛ true ndɛ bɛtsen dɛ oh Obi akɛkye ne yer dɛ ɔnye obi hyɛ hotel ma Nna ayɛ ntokwa, ayɛ ntokwa ma nna ayɛ wɔawɔ obi duabɔ. sekan na ayɛ yi. But dza miribisa yi so nye dɛ, eh, wɔse worutu okurafo na wotu mɔmɔefo. Mbaa awarfo no ankasa so binom no, sɛbe ɔba ne dan mu ho ndɛɛ na ndzɛmba bi a, obi wɔ hɔ a ɔnnsatisfy no kun no. Ɔawar no o, but enyigye a ɔsɛ dɛ ɔdze ma no kun no wɔ mpa mu no, ɔmmfa mma no. Nna obi wɔ hɔ so a ɔawar banyin a banyin n'adagyer a obenya ma ɔnye no ada ma no ho asɛpɛw no no onnya mma no. Ntsi ekɔhyia ɔbaa awarfo a ɔwɔ dɛm situation mu na ekɛhyia banyin so a ɔwɔ dɛm situation mu a, ekyir bɔhwɛ na ɔwɔ yer o, iyi so wɔ kun o, na ɔso oridzi obi no kɔtse, oridzi obi no twɛ. Dɛm nkorɔfo no so ba afotu na edze mo ho. Ehu dɛ da adeɛ biara mu no ɛyɛ a challenge ka ho. Nyew. Me no makɔyɛ odifoɔ deɛ ɛyɛ a me hunu wɔ honhom mu na meka yi. Awareɛ biara a ɛyɛ Nyame na wahyehyɛ biara challenge wɔ ho. Nti sɛ ebia wo ne wo kunu mo aware na sɛ wo kunu no ntumi mmɔ adwuma yie a, ɛyɛ mpaebɔ because Lucifer koraa bɔtum a elusulusu bɛɛma no ne ne bɛɛma no mu ntini ma ɛnyɛ adwuma. Ei abonsam bɔtum ama obi no kɔtim ayɛ Ah mbrɛ. paapa ɛyɛ simple man. Wow! Saa saa nneɛma a ɛkɔ so bebree dodoɔ no ara fi Lucifer. Benyin no ho ba ntam a, abonsam botum ayɛ dɛm adze. Ɔka ho simple ɛka ho. Ɔno ankasa botum de ade baako a ɛyɛ wo favourite esi w'enyi do sɛ ebi a drink wei m'ani gye ho. Barima bi wɔ hɔnom a otumi di sweet a ne yere ka mpo onntie. Nnya n'adwen a wobɛka a onntie. Abonsam a. Ɔno ara. Ntsi ɔdze bɔ do ara paa. Nna ɔbaa no. Ebia ɔbaa yi so ɔpɛ no one hour a atra kɔ na wo so petri yɔ yi. Efi ɔdɔ a. Nti biribiara mu no ɛyɛ a yɛde mpaebɔ ka ho a biribiara tumi yɛ yie. Nti sɛ ɛma wo ho kwan deɛ a Lucifer bɔ dodoɔ ama wo. Yɛ banyin na wo mpaebɔ mu yɛ dzen so obotum ama. Ah Nyankopɔn oh obo ɔbɛ repair ama wo. Egyina do papapapapapapa a ɔkyena bi nkedzi obi ne yer ne twɛ. Obi anom eduru aa still naa ne bɛɛma no Emu nyɛ den. But wo bɔ mpaeɛ na wo su gu Nyankopɔn no so a, aden bɛn na wo wo bɛhwehwɛ a wonnya? Nyankopɔn bɛhyɛ wo den biribiara mu. Etiefo wɔma yɛntie nnwom no kakra na nsɛm no ɔreba no ɔyɛ dɛ yɛtsie nnwom no na dɛ ɔkɔmhyɛnyi baa reka asɛm. Gyae gyae Owa na obewu o Owa na obewu Owa na obewu Owa na obewu Owa na obewu Saa. bronyi fofor mpo dɛ orutwa mu. Ah, brɛ dɛ minya menye no ba dɛm a. Ɔna ɔkɔmhyɛnyi baa se yɛnka nkyerɛ wo dɛ, ma w'enyi nka wo dze no ho. Mma mma obi ne yer no twɛn nnyɛ wo dɛ nkyɛ wo yer no dze. Sɛ wo yer no twɛn problem wɔ ho a, fixe, fa kɔ mpaebɔ mu. Ɔkɔmhyɛnyi n'asɛm a ɔreka nye no. Wo kun ne dze no, sɛ problem wɔ mu a, fa kɔ mpaebɔ mu. Wɔse ɔsor boa dza ɔboa no ho. Ntsi, ɔkɔmhyɛnyi baa, sesei a edze dɛm ndwom yi aba yi, what is your vision? Eba ndwuma na epɛ dɛ dɛm ndwom yi ɔyɛ wɔ Ghana man no mu? Ah, deɛ mepɛ sɛ ndwom no yɛ ne sɛ, me mpaebɔ nyinaa ne sɛ obi a obetie ndwom no a ɔwɔ saa problem no mu biara no, obetumi asesa wɔn ho. Because mekae sɛ adaa no obi frɛ ka kyerɛ me sɛ, Odiyifo, Wo ndwom no de, ɛba ahyɛase na yɛn nyinaa yɛ complain wɔ ho but me tena ase a me dwen dinn no, ndwom no ɔyɛ me kunu ho adwuma, ɔso first no kunu a opie sis a ɔba fie sis but ndɛ onya hu sɛ no kunu akɔhyɛ aguraye pɛ ɔbɔ ndwom no ana no kunu wakɔda, ndwom no twi wim. Nti me mpaebɔ ne sɛ nka ndwom yi obi a obetie bi a ɔnam saa wei no mu biara ɛbɛsesa afi ho na yɛbɔ tutu tutu yɛn ho fo. Ebia wei bɛte ndwom no, ne yanko ntee, na anka wasan ni ama no. Me nua, tie ndwom bi a odiyifoɔ abɔ. Na odiyifoɔ bɔbɔ saa ndwom wei, na kyerɛ sɛ ɔwɔ reason a ɔde bɔ saa ndwom wei. Question a amanfo bɛpɛ dɛ wobisa wo nye dɛ, ebɛn ntsi na ndwom no emmfura no tam kakra? Obi bɛka dɛ ooh, asɛm no mboframba wɔ hɔ ntsi nka ɔyɛ dɛ ehyɛ no tam bi kakra ma asɛm no ɔyɛ dur. Ebɛn ntsi na ekɔ no rɔwrɔw dɛm? Ah, nnyɛ me pɛ na mekɔ no rɔwrɔw. Rɔwrɔw na metsee. Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ a ɔdze ma hɔn nye dɛ, Nneɛma no, kɛ dɛ obi no twɛ. Obi no twɛ. Nneɛma no, kɛ dɛ obi no kɔtse. Obi no kɔtse. Saa pɛpɛɛpɛ na metse no. Me deɛ, na makɔyɛ odiyifoɔ ntsi nka mepɛ dɛ mekata ho. But ɔse Nyame bɛwura osu, me na masoma wo. Ntsi ka Ehu ma dɛ no dɛm wɔntse. Apostle Paul kaa asɛm bi, ɔse yɛntsie nyimpa anaa yɛntsie Honhom Kronkron. Ntsi me Honhom Kronkron na metsie. Ɔnoara na ɔbɔ kɔtse na ɔbɔ twɛ na ɔse mento, mɔto. Na deɛ ɔnnam honhom mu no so bɛte m'ase, wɔn a wɔnam ani so no, wɔnte m'ase. Wɔnte w'ase. Dɛm na ɔte. Ɛnwom no ato wɔ w'asɔre da? Oh, mento no wɔ m'asɔre da. Nto wɔ w'asɔre da? Mento wɔ m'asɔre da, but mekae mmere bi mekɔdii adanse a, me, ɛɛ, ɛno na ɛyɛ da a meto, ampa, mato wɔ m'asɔre, mato wɔ m'asɔre da. Mato wɔ m'asɔre da. Nna ahokeka no tene? Oh, nna ahokeka no yie, ɛno koraa menya vim toe paa yie, because asɛm no koraa de wɔnto sɛ bio. Ne w'asɛm ae, ne w'asɛm ae, ne w'asɛm ae. Ntsi na miribisa dɛ, ihyia mboframba na mboframba rotow mpo obi ne twɛ no mpo obi ne twɛ mpo obi ne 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 how would you feel? Ah, memmfeel hwee. Ifi dɛ nnyɛ dɛ obi nka dɛ bi a akyerɛ mboframba no ewusɛm ana. Dabi dabi dabi, me deɛ m'adwen mu ne dze free, ɛhɛn. Ɛna deɛ ɛte ne sɛ da a, sɛ nokorɛ asɛm paa, sɛ Ghanafoɔ bɛka nokorɛ, ndɛ wofrɛ akora a ɔwɔ 2 years na wode no bɛgyina hɔ na wode wo nsa kyerɛ no a woka sɛ wei a ɔbɛka, ɔbɛka metɛ. Yeah. Ɔno Wofrɛ akora bɛrima so ɔbɛka nti ndɛ mmɔfra no nyɛ ndwom bi na ɛbɛsɛ mmɔfra o. Ɛna mi mpo ma muhu yi dɛ sɛ bronyi ka vagina a oh anya hwee na bibi kɛkɛ dɛ wotwaa na Nanso asɛm aba. vagina no yɛ aborɔfo wɔn wɔ ɔkasa no o. Ate Na ase. yɛn nso yɛn dze no na ɛna ɛyɛ twi twa yi. Ɛmu mpo mo kurom mpo dze wɔmfa nkyerɛ ɔbɛka dɛ wo taba mu mpo obi ne ne taba na bɔtɔ ne dze eyɛ nwom no a Anyɛ yie. ɔbɛyɛ dze. Ɛtwɛ no no yɛ simple sen ne Ɔrhyme taba. Ankasa ɔrhyme. nka motum aka dɛ wompa wo yere ne kakae na ɛpɛ obi kakae ne dɛn. Ɛhɛn wɔnte ase yie wɔnte Nti ase yie. sɛnea metee ne saa pɛpɛɛpɛ na. Yɛn mpaebɔ nye dɛ botae a ɔnam do a Nyankopɔn dze dɛm ndwom yi dze maa no, obepegya no mu. Ɛno ne no. No ho adansedzi bɛba. Nkorɔfo bɛka dɛ, Mm, maame no ndwom yi, na nka morokɔbɔ edwaman, na so metsee no, ɔatwe m'asan. Ɔdze adansedzi dze bɛba ho na adze. Eh, meyɛ sure dɛ obi so wɔ hɔ a, ɔbɛka dɛ, Oh, meyɛ program, meyɛ youth program, yɛyɛ asɔr program, yɛbɛpɛ dɛ yɛbɛba abɛperform na Wɔ ayɛ krado dɛ obi frɛ dɛ brɛ bɛ perform. Oh, ma ma ayɛ ready. Obi a ɔbɛfrɛ m biara. Bɔkɔ akɔ perform. Deɛ ehia sɛ Nyankopɔn no abɛkasa kɔ ɛkwan dɛm. Adze kor so a mabisa dɛ nnwom no a leyɛ no, leyɛ for sika fam anaa dɛ leyɛ for Nyame dwuma? Because ndɛ musicians no a yehu hɔn, Nyame nwomfo no a yehu hɔn, efrɛ hɔn a, eh, ma me 200 million ana maba, ma me 70 million, ma me 100 million. Awokɔbɔ show a ekɔbɔ akyɛ anaa dɛ erokɔbɔ na egye sika aba fie? Oh, yɛ adwuma no deɛ yɛnyɛ for sika. Nyankopɔn nti na yɛyɛ adwuma no. W'ankasa wofrɛ nipa no a, ɛyɛ dɛn a nofo wɔ sika deɛ, wode bɛma. Obi wɔ hɔ so a, obobu n'enyiwa egu do paa. Ɔmma wo fo wɔ sika. Mbisa no, oh kɔ a, Nyame nye wo nkɔ, Nyame nhyira wo. So kɔ record yi, prepaid o, internet eyi, data o, edze tu, ɔyɛ sika. Ntsi ɔba no dɛm a, hɔn a wɔyɛ Onyame nhyira, Onyame nhyira nna edwuma no so Wohu sɛ adeɛ no one thing ne sɛ nipa no wafrɛ wo, Nyankopɔn wama wo kwan sɛ kɔ. Nti ɛno ne saa no, saa time no a Nyame na wo dan no o, ɔno wobɛkɔ na waka nipa no akoma dada. Wohu sɛ nipa no ebia wobɛka sɛ ebia meba, mewie ama me ten, but ebia sɛ woambie w'ano ankasa ten, ebia deɛ ɔde bɛma wo no koraa na aboro ten. Ɛhɛn, saa na ɛyɛ a na ɛte. Well, ɔyɛ a Nyame gospel fo yi binom complain o, asɔfo no kɔyɛ program wɔn a wɔwie a, bɔhwɛ bɔhwɛ na wɔdze 100 cedis na wɔdze ahyɛ envelope mu ama wɔn, mkyerɛ no efi. Etu kaar ara fitsi Nkran akɔ Takoradi akɔ minister wɔ hɔ na ɔdze hundred cedis ahyɛ mu dɛ bless you. Ntsi seseiara no obiara wɔ ne manager frɛ no a o yɛreba a yɛbɛgye wo dei. Ɔwɔ mu dɛ Nyame edwuma na yɛreyɛ but yɛba a dei nye dei na ɔama atse wo ho ase. I don't want peace. I don't want peace. I want problems. I want problems. Always. You get it? You get it? If you don't get it, forget it. If you don't get it. Yeah, how can you tell me this story? All the lie, all the lie, all the lie. All the lie. Talk to the rich.